Edra ye dromi. Eziam. Na ya beboa me. Eziam. Ama ade ya yefese. Eziam. Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo. Nananom ahema. Nananom achiame obi a wukodi hene. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eyie. De eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao. Anase ope abahema. Duku ade bobo wonsa. Entoma ube flakente papa bi a obetu eguso de a. Eye 1978 men's boutique a location no ewo edum. Yeben Access Bank. Bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da. Betumi afre wo 0265188889. 1978 men's boutique. Was say na nanuma fade dia. Aha, ena obenya na moroso. Ayofo eni ebusuafo amure free chichini menche yema munyina akwa abamfa mumre Nyansapo kasa mfonyi so Nyansapo jeso ma yese isane no madwemba ekwan so so Hemaa fefe ya wanyi ni fie ko animu bese mfinhia bese wo ha ni nsia wono amu so atena kunya no so mfinhia no aduokono neso nya mfinhia dunsia pepepe ena oba abetena sekere Beposo se oman Hemaa yema misika eye manso enkwanta man Hemaa sika nwofe wono ena wode nsa ato na berewa ensemu a wo chia anu enu tintintin ti a wa yese enu nti nene enam so amenya Nyansapo kasa mfonyini yenso yaba be pim ha nyanse eye ne gisem eye ahwaho a oba panyini te sanfi hia duokono no wo hwe wiase nyina na maintain abakwasem da Guinness Book of Record kura wo say kom obi a wodi ade ache 90 years Ghana ha ena wo enti bobode na subscribe na share na like nenne de be koso wa ha bia no e bebo modern na yetwa mfonyini achichiri mu ede amamu Yo mejimuso buru na udin edese yo bidina na ahwene poku mene oman hene efutu hene yeka efutu hene chief of staff ana se wona advisor wo sabiu mpanimfie yeka gotu oman hene fo anya bete se rokutu president fo na sa na eden etie enti no se me dibla me wono no oman hene futu hene me amenyu asoso no amenyu anya nche kura me bla pa na te akonya no so sie nana pia nana ene yana enya 90 years ewa kunya so ye betie yana na abakosem kakra no nana adi mfie sai na nana no adi mfie du nsia ena nananom transese sanse de ne ko kurubiwa ne yefre ho achem ne ko fa ne ba se omra na kunya no se bi ato to omra na omfra ba nwan ko no ko school enti ne onim se de abakosem no anasa kunya di kra den esitie banzo so no sense mpanimfo ofie enti no omo kire no ema bakwasam no kotimi saa na tie tenana de ne mfie du nsia na no wadi ba achem no yekwede ne koye ema no kusua bakwasam ne saa de ne baaye tene saa na tie achem no de wo mu ne saa achem no ye kuro baako sansa ko one ye panyini ayini nyina one ye panyini asa de ho no na ne ebisa se ho pen so na bedi ade ye pen so no ye wo fa na o ye na you know besa se ye wura na afini kakra na so mienu na gu ya ansa na ba bedi Hemaa fo mienu di gu ye na Hemaa ohene ba ko na gu ye tina na de ye fa ne se akonwa no menya me de chen na nkasa na sa bible mu age no wa bi tu o ma na obi ani ho yanko Bible se wonye yanko na ye Guinness Record no omo ko Hemaa nsa ama omo ko wiase ba bia bai
nana ne nko nana abule Kyeiwaa obata kese a sabio enipa nyina no mano no wona ache 95 good years no di ye manzo so yate 5 na to ya se dia kame de ho ya dia kame de ho ntino ya pe challenge se 90 years no obi a sabio obese o challenge na abule Kyeiwaa no omla asante hene be pen so ye beti ma sha ase afro kakra asante hene de abakwasam kakra minim ne se ye no ye wale ayade she wale wa himfie otumfo ne mane ye na wo hwa na abra Kyeiwaa nana plempe adima plempe penso ana yednisi akonwa so entihwa adima bebe wi ana ye fa ne se ekura me de mimi hu ekura no twitwe so be wi ye kono ho na ayiso be wi e fa se na poku wale na nso be wi yi etineza fa se wata akonwa no so ache ava infomyansa ne Hemaa refo de bebre ana esa no just Hemaa fo mabedi no woman go ni dia wo che obia odi agunya che obia just sa na tie ye ma me nya awrade na ahira no sikiti nya se ni sikiti nya ne se ohwe ne ho yie ana de tosu bia mu so no se enyanka ma mi we atete wo mu no etu wan fefo ye enyanka fo eni ko an ye wa ye ma me no ye ni se wan hwe a akonya no ko betwa be 100 years so ansa na munuanu Beposo munuanu ebi mu no wa ofeso ni nua panyini nie adwoso ni nua panyini nie okọ manso kwanta ye ofa ase ne manso kwanta hene okọ ayefa tebua ye nana no etie de ofoli panyini na ye de ayi no eti sa na tie etie ba se ye nana de otomede ne befa ye nana de nyame na ahira no enani bi na se kawe ka mato wo Hemaa we me ka cha Ghana ma ni wiase nyina se ke wo ya dia ese nke wiase nyina bebebi me pese me tro challenge se wo American wo hino bomode se ye ma me woda Ghana na woda tiase wo be ba fa plane na wo be na brofo no omomna me hwa abakwasam we bi sida the queen mother why they why longer what show asase we so from so obo ade ye bo asase we ni ma me no die na me ahira awrade wa hira ne bebre na nanom nsam so ade yeso ye beja de olu tumfo ase wa ya ade papa ye de kotu na nimu no wantwa na nwofom wo se me yire no no mumpeda mbaye na meta achini ampazo ye wura ba be obi anya me hira no so no am ye tumu ya kentu me dai kentimi de na de fefe de na se eye ma ba hu de ye koso Beposo we tira se aba mu mpanimfo monna mani na mo mahwe se Beposo man Hemaa de mampuntu omla ha ye kwan a ayato apeka na nke edi ade yi ka sa bleka kwan a ye kama na ka ye fefefe ye sere wo mo se ne mo santrefo maba mu ide minimu se bibia be di ye fa se ma amene ni monyam bia na abrofu ba ba hwe no ba ne kwan ne ma amene chede na yai ni a ye beka se wiase nyina from Solomon Opeso onyangopo obo wiase Hemaa se na wache na ye beka se sabio ni vitire ani gwani ti Ghana ban ondamno ya omuto me Ghana momra medamase ya so da se ba bia ya ka kire mse Nyansapo de wo de ya na wo de asem ya ba no ne aba e na abakwasem besu ebefie agu se nsuo ya maame 106 years visia wo ha nsia e na wadi e wo nimfie mu nyina na obedi akonya sasa kire Beposo man Hemaa no no visia no edu ensia ene ye kai kan ni yetiti bomu ese watra akonya no se de mudi ka te ye no visia no edi okono wono e na ya pagya de na tena pak emu sekomu
said the Hemaa one more chance to come for I had any echo Jumedi Nasi, Dimitri Montini, a Tramentin fee Amubia Ehuno. Now, I had any answer for any young creature. Na yenko fatiti abakwasem na yenhwe asante kura beto ho no I am for kakra ye betimi na wo makonyo mbedi ye ebresante di besi wo midi ye betimi dia to ho ne hu sentia e wo se Guinness Book of Record on Ghana ha na officially o mo de krata ade be man say ni nyanti wiase obi a wadi ade mfisia aduokono 90 years enti ye hyase na ye di free ahaya me babuboyi ebra asante ekon ahodo afe apem ahawotwe ede wotwe miensa de besi afe apem ahawotwe ede wotwe enwotwe nimu ede eba saatem no na chese me ne wo kasai na ye otumfo nana kwaku bia otoso emienu na ye ofolisi obosome na de otoso aduonu wotwe afe apem ahawotwe de wotwe ennan ena obetena akonya so a wodi efu bedi abia na efiri wo na ekon ba ya enu nti se wudwemu a na opanyina obetena adwamu interim council afi apema awotwe de wotwe de wotwe nan de si afi apema awotwe de wotwe nson no eye chairman owusu kofi a na otosu emienu afi apema awotwe de wotwe nan de si afi apema awotwe de wotwe nan na obubu obusu minimu ansa na mampon hene saatam opanyina no woni efen se Japan panini eye obubu obusu minimu afi apema awotwe de wotwe nan de si afi apema awotwe de wotwe enson ho ne firi wono ne yeti aba fom ede afi afi apema awotwe de wotwe enson no na eye obenim boso de toso de nsia eno ekosi afi apema awotwe de wotwe nwotwe owusu sekere a na otoso bilu saatam mampon hene no nso betena akirikwe enti ye firi wono ye mrai otumfo na na prempa a wodi kanye sabo be kai a saa time no midi ankasa wode betena akonya so na ye nana kwaku di otoso nyensa asemu na afi apema awotwe de wotwe enum no mu gokosu abrofo ebe fa opanyini a womo ede ne ekoye afi apema awotwe ede okono ensiemu selerio eho ena womo de ne kokopie ansa na afi apema ankono ne wa mu womo de ne kopie socials o dani nani eba nachi ewo Ghana ha ma afi apema ankono ede onu ennan womo de ne ba besi akonya so sekuma sehene ntie nie pa ewo obubu obusu ni afi apema ankono ede onu ensia iso obubu a aha ena ye na hene na konya seseche Beposo man hene no ehya ase fie enti onne ye nana otumfo nana prempe a wudi kai oba ye bedi mase hene ko seche so sa ba ye no no ehya ase fie ho obekan ya eho no oba obehye so obi afo na man hema emra eno na saatem seche Beposo ekoche abaye akura a na ojegia ne ho so finche dunsia ye maame Abena Kyeiwaa se ono emra no me seche Beposo man Hemaa a wodi agiremu ade besine ufiri wono ma yenko enme enu nti otumfo osei tutu agiman prempe a ono otoso second wutie ohwe otumfo osei nana osei tutu otoso mienu a obae ewo aye ho bobo so minimu afi apema hankono biasa akodikosi afi apem hankono aduonu ansunu na yenhwe de ekosiye wono firo na agiman prempe otoso mienu bae afi apema hankono aduoso nu saatan na maani wo hodada enti ye nana agiman prempe otoso mienu ebeto nana Abena Kyeiwaa se na wo yesachire Beposo man Hemaa eho ansana ye nana otumfo nana opoku ware otoso mienu eba wo mu nyina beka se wo mbetena ne naso a wo mu beto no se oye man Hemaa ewo eye asante mantem hanu ansana ne kurakura de eka akiri kura no ebra otumfo opoku ware otoso mienu efiru mu afi apema hankoro de okono enkoro no se mbeka ya na ye ogefo bosome no ne de toso de nsi afi apema hankoro de okono enkoro edi kosi ofolisi obosome ne de toso de nsi afi apema hankoro de okono enkoro ansana otumfo nana osei tutu a wotoso mienu embrembrem wo ba na saa time no a wono efiri ho no mekire opoku ware otoso mienu fi ho ebre ni mu no na se osei bonsu ya na osei bonsu da sebre osei bonsu ye mampon na wotegwete akonya so sede asante se sede ko sede ko ntomanisi simina so sante na akonya bia epa ono no hwe akiri no saa time ono no hwe akiri ebre no hwe akiri a sana enyi ye de otumfo
osei tutu a otosu eminu a wada so ye santene a wonye mfinhia aduonu no mu akonya so ebae enti ure ye maami a hwɛ ne fɛ ahoɔden ne a wokeka hwɛ finhia wɔ ha ani nsia o hwɛ osi to ne nsa kobonkum ahoɔden mu ɛne adeɛ de pem ne bo ka sɛ an sɛkyerɛ Beposo ha deɛ ɛyɛ me dea nyame ahyira ne yie paa ɛbrɛ semuo no na Nyansapo sɛ yɛsi wura dɔtere fefe ehu ensɛm ehia no yɛnya yɛabrɛ wɔ yɛ anka yɛne mbɛdi nkɔbɔ paa yɛbisa nsɛm na sum asɛm ɛne sɛe a watumi atena akonnwa so mfinhyia aduɔkron ebi besi na ahoɔden da so ɛwɔ no ma ɔsom sɛkyerɛ Beposo ɛman a ɛnya asɛm ketewa enti ɛnɛ yɛ baayɛ a na fidida ɛna ayɛ akɔnɔ a yɛhyɛ no fa no na ayɛ no fɛfɛɛfɛ a na tena nkonnwa aban ma fɛfɛfɛfɛ wɔn mo twitwa wɔn mo dancing crown dancing crown no na ɛgya yɛnhu kanti dancing crown ɛno no yɛsɛ ɛyɛ dwumadie abasobɔdie dwumadie bi ɛkɔɔ so ɛwɔ nkanampumpuni ɛma ntɛm a ɛmaa ne si saa kan no na wɔn si saa kan no wie no na deɛ odi kan no abasobɔdie a yɛde ɛma no ɛno no ɛna ɛne dancing crown wɔ a ekoko wie yɛ afei deɛ ayɛ dancing crown no ɛno ɛna wɔn ayɛ sɛ sisɛ deɛ ababaa na odi kan sɛ osi yi ne ti no na ɔto aseɛ yɛ ne kama no na broni sɛ we deɛ ɛsɛ ahenkyɛ ɛno ne crown no a ɛne ayɛ ne dancing crown no ɛna wɔn atwitwa no fɛfɛɛfɛ a wɔn edidi anim a wɔn nyinaa de wɔn akyitaa ɛbɛma sɛkyerɛ Beposo man Hemaa na ayɛ fɛ
Abusia ore yewure ya wa unity ya wa kompo edin adodo na edin ne seche tegare se wo tie mu no awurewure mu ahiri ya na kame akwese ebetimi asisi bia Nyansapo so se ono ene seche Beposo oman komfo enti na wo se ode eye bosom no ede eba nana Abena Kyeiwaa anim na afeyi ene na da wodi ono so ba na obeshem kina enti seche Beposo nyina no yebeka se wosa akomfo anasa ayakomfo wo nyina no wono mu ewura enie ena oman no asa age na tumu se seche Beposo man no wono mu ekomfo enti seche tegare se de mabondin no wono eno no ena obey nti we de wohwema ese tegare bosom na nkasa ena esono no wohwe amamre ni amane ekoso ha nana Abena Kyeiwaa nsi fom enfi na ni sekunumu odaso etim ena omode eye bosom no eba owura no ede edu nanim ye nhwe de yebekoso ohu se ni duku fita no ana Abena eyi a wo prumu wenna ya abakwasem eye amamre ene amane a sebe yesi wi fi ko hini benji ya wo yira ewudwabo ase eho ye nananom aye nananom no mahini ejentena na ebufa so se waterfall nyina no eye wonom amamene ne amane a wo mfa eni agro no mo ntoto na se enu bi ne ehu se ekoso mprimprin ewo Beposo ha aha ye nika ba we se de omo siesie bia ya omo hyefen ya na akono na enika ewo ha no nti Nyansapo no wasobuso wani guso a wo hwa wuti bomoden na ma revisa wo be subscribe no wa share na wa mu bi mane nko wiase nyina na obi ahu se Ghana se betia kasa abas body ni kura ye ni nya hunu kro bia ye se obi adi hene
watena kunya so emfinsia aduokono dabi tu obi wo hono ma ana wonim bisa so no wo comment section ho na yenhu na yenyina yeni hu komo na element ni enkon kan ewo no Nana Edusei actually wamping. Nana Edusei actually wamping or tossing Tepa, my hand. Waba, and you want to be a munyam better, but Janan and Naprocope, and Yasan Petra, a munyam say, Nemari say Yanana Edusei actually wamping so, Obuso, and she moo, a man near any a mammy in fish, you or better Acunyaso, say Tepa, my hand. Oguso a obese fa no kokuru na na nto nza mfre ne die na nso ni nso obeto enyanka etisa oto nza fra ye beko na ye de ho ama ne bo nyina afitepa e de abemra se na na die ubo na ne dia na wabo nsantrofu di obo na ne dia na wabo nyansapo di ni nana enche poe e na wodura wo wode nsa e de ato ensemu a wo chia na wo e wo ho no
Abusua sa wo hwe ateame koma edi kan sisi ya ya ma hu fufuo ni sika kokko na aboa de bi so na ne komfite ya na se na nanom asrafo a wonu mfiri bubu mu na ahofe de ye fa no kwa esa di bi cheche abusua nka ya aka no wo na yi omuti na wan na eba etiri ado airpli eye manso kwanta man Hemaa nana sika a ne din ene ne redi ese kokko semwo ena watete atuwo abonduku fitaa ekura ne hanki ahabanmono na wapere ntuna papa bi atu aguso na odi sika ne bi agu no koma babia na abasa no ho na ohwe ne nsa entia peti ehye eba babia de watch ede ebo no sika ewuwo na ne ho nyina ye sika ene ono amu nso ede sika abakwasem kakra yenim ede fa manso kwanta emman ene seche bepo eso emman no ho ene se manso kwanta wonu wo fa no mpreko pe ene seche Beposo enimti no ese sika ba ya wo ba na wo beboa ma ne wo fa no wo ba Hemaa wo ha na Abena Kyeiwaa ni mfinshi a wo die otwedi ampotete kwa fa mo atam kuma tie to nsuo ebo wia wo abedua saje abaya dawroma wo de awowa Hemaa Kyeiwaa besi ne no abehye de wo fa no nunya no wo behye mkena amedumedi na yefe ewom se ye wura bi kusi entini ama manso kwanta man hene na so yesi tewtu a tewtuom ene ode na ba no enti na se eno no we eye time heba enche edam beka ya me ankasa me man hene bosomtwe berema amankwa duna a wotoso enilu ye wura yi ode nkoso hene man fefefefefe se ne dwuma bi a wo di de boa bosomtwe etiti okonta aseman no eso ani ese efata enti ene ode akonya eda won ma ye nkoso hene no ode ahye yewura time heba ansa a je nye nungu an wo ye ne mu ode boa mo man kon ye na sika ena abegina kunya no apode nya abotra na fo ani efiri ne nase ede ekopem ne so efiri ti so ebesi efom ye fufuo waje ne mpaboa kama adra hene ena wayiniti ena jese ne dwumadi ne ene dwumadi ketwa ye na osa ehwedie wono ena oye ohene ewo adra ena wono so ne kwan wayi ba odo efiri ko adra ede aba seche Beposo ha ede abebo domu na nanom ayemfo ye mane ye fe eye mane ye akono ono tuna fade ne ntintin ni nti a wa yitwa mfonyi bi akere wa wutie nie na bia wunya akwanhwe ya eye asante ahosuo na bogu tutu bogu haba mono bogu kojan ubehu ebibre ni nyine bi akemfie ewo ne ntuma no ma ikomo ade kama na afta no ho kakra bi go ni be ka simple nanso no ejina ne nafo elegant enye asentoto a ono so ne dom ede abepi man ma wode do ede bodum abeta ya na Abena Kyeiwaa echi abia wey eye atebubu man hene ninsi anemu nana otu ahin katechi jomo
ono enna ene obesi atebubu manhene anemu na abakwasem kakra fa atebubu kuru no ene sekire Beposo eman no ho ene no so ye de tu wuwemu a na omo nana ene eye atebubu nti atebubu fo nso enana ene sekire Beposo efo nti wono ba ya ese womo nana afasha odi no ena wono beboa ese na Abena Kyeiwaa ono so nana nom ena womo ayi ni womo ti a wono ba na orebosom na esono na sɛdeɛ asia bam sɛ video no na wɔwo so no ho cheki no ho no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛwɔ hɔ no abusia se wo hwe ehyen fufuo yi a aba besu a benchiriye mienu etafa ene fa eye okutwa resuo nanabo amakodu a wo ye Beposo manhene wono ena yenya nente se wate asi fom a wo bai
enkoba sese bi konto amamre mu kura no ne maame ene nana Abena Kyeiwaa enso ko obo ade nhye mu ni ade dia ne maame ankasa kan nana Abena Kyeiwaa ade ensa kan no se okutwere suo nana bo amakodi ne maame ankasa ene maame nana Abena Kyeiwaa wono so yenya ne ntese watena kunye so emfinhia adusia owem papa no kura wose maame no so ampa wo de ahwefo munya twedi na munya abotre amonhwe okutwere suo monhwe nanim na monhwe nana Abena Kyeiwaa nso anim ekinye bia ni hu Nyansapo ya die ni test no wa heya ekinye bia ni se wono ankasa ne yafunnie ne yafumba eno no wono so adi akonya ne mfinhia adusia Joka wono maame emfie omodi no akonya no so ebomu a emfinhia wo ha ani adunu nyame ehira mo papa enti enhira wo adehye abusua no mu na no me de omo no omabo nsa ho wo betena akonya no so a nyinche de em se eyade a ye de kye kwa na watena so enti ye na okutware su ena wono so adura wote ne hyemu akase obesi na wakona taye akotena se na ye enne Appiah ibidwa Abjafo afedie se wora de obebe bia nyaba de ne ye twen no no eyo oman hene okutwa asuo wonya abedu oman hene ma de wo adada na Abena Kyeiwaa finhia duokono finhia wo haninsia na wo nkwa so ate pia nyame ma wo fie ni bebre de ahode wo obetini de ato aso na onyuma pa ye ba ye ya betie odo ene ba kan ya wo de ewo eye seche Beposo ano kosoa ne kuramu fefe kopim se ebre na abeso no otwedi ampona ebe frew ewo hono na oto oba de atonsa e de afra atebubu eno no atebubu mahini nsi anemu ena nana ena otiho ya wono so abetena se fefe nana afade no so ofepa sika kakra ebibre kakra tuntum kakra kojani nemu ena afe yehu se yata ankasa eredie enso ne nam ntoma mu afe wo man he na ankasa ni okutwere suo wono no obi atena ase ane ye twa no se obeba de oba no enya ababa bi tene na ase petia papa bi ne bosom no yete gare no eno ene ne na ase ntiaso tene na podi ekura no re ne nsa enso ano eye petia chiche so na hwe ne rich wono sika egugu so na baton ho no eba na afi ko bakọ na bache ho eno so yenya eye petia mienu bi a ebubo obomu ho ene ka wa mienu ahyehyɛ no oba na netiri so dia sika nko a ene tuntum eye ahencha wabo ne kiki kakra wode abetena dwumadi nase a enne enye fe eho edom a etwa ne ho ahia na tena nkunya ene womo a wono esusu adwene ekambo mu amenne eye sekyere Beposo aye oman na aye akono no no wono nyina nso atwa ne ho ede ahia ewo anoma aye fe aye akono ewo anoma zenjofo yenso ewa ha bi aye mama nka yenso nwutim yenso ewa ha bi a yenso ye bebo modin de oso ntakra kyeyi da chi bia Nyansapo no wuro nem nyana o se mbisa na sem na wo se ntakra kye no ko jan bi bom na se de esi anwene no no ese aboa bi ni huniye nti da chi bia no nyana na bisa se ntiremu wo se ba Nyansapo wo de ana ade asem e de ntiremu no beba enti aman ahemfa wono baaye e de o mo nyam betechi e na yehu se wono mo e chiachia kakra na enye asem ketwa nti dwumandie no oman na tena se die ahya se dada ena ebiso amore
da asafo se kunyase da fija ci kwase da suro ko munyina ase da posman ase da mempeni fuase da me adamma ne da she ma me fen de ko nyen fie de okuni sabe buso bi anto no ya wanyini ka ni fie nyina bomu onyen fie o ha ne nsia ne na ya fa ya ba asan ya mano ti se kwana hode nyansa mo Hemaa ta posman se obi oba e bia no dinase bia bi figu bi ba e bia so ko nshi na nemu bia ba kusa ko chi bia no the men's man for ko du ba bi ofi ba e boko yo said the Flora Nana Buamako, Okuja Soto Sudan. Flora say, Aside Kai, and Command Treasure for Baba Sasiano. Aside Tosulu, and Command Nana Asuna, and Kumaka. Order to Tetuas, and then Nana Asuna, and then Abu Somodu, Subudu, and then Nana Samafo, say, Sir, woman so. Woman this year, Nana Kyeiwaa, Omo yi no Hemaa Beposo man, amba watimi abasom Beposo man, Asante man, and the Ghana man, Envisia adria kron, ebra otra gumenso. Ono ani fia wadie awasa asisu Envisia wo ha enisia. Flora say, obi bia onyi Beposo man adisia Nana no matra gonya ane Nana, the man in Nana, and the Beposo mine, and the Obi Bia or Friba B, a Baba Sumia, that the way you sika, or dinner one day, Nimra, and the Bibia Wabia, Australia, and Gobon and Anonymous Amafose. One more answer and Amu, Nedusa di Bacro Consua, Amon Crano Coratabaso, Amon Vano Godu Nasere, Asubi. The Obi Bia and wasa ni ndani sika adi abese Nana Hemaa na Kyeiwaa adi munyam onyankopon onsedo anamu yetia afezo abusia medamu medamu nyina ase medamu de kufu nyina ase ba bia masaza no kodro bia bia oba ebobo bia nyankopon mo ne sa no adwuma enkoso bia bia no mutumti atimdi ababoa the Messane or Do, and then Cambomu, and the Credie, and Patron didn't question one, BBI, which your Dutch and one, BBI, or Donna, but training, and Mr. Flora say Beposo man, Asante man, Ghana man, Oda Obibiase, the Austria, Aya Odo, Kruye, and Kabomu. Any no credit, any paper yo. Was this a pro or mine? Abusia or no credit, and Kabamuni paper yo moi. Am I ye and Bluetooth and Koso, any abodotre eba. Yet, make a side be I make a can be himself. They are fear about traffic. To say Ghana mine. So be a Cotunaba. Or Triano or Kuran fear. Beyond whoever was a beer. Said will be there bepena day. To so be ourselves. Yeah, come on 20 years. To a bar of Kokubako. You'll be a column sound from Cotraba. Bodum sound. The other 2 years. Kofia. And all on 1 year. So be a back. Got to a banner. I say, I got him say, yes, sir. I was about to Japan. You catch a postman, Ghana man, to be about after dream. To be a Cotraboko, Contriboko. Yo, Saturday, number of Mako, SCA, or say, Appiah, Abato, or Hilibia, what in this year, Nema, and what don't be a Koga. Wamo ena oduomo bunima and it is what this year be ana on buying baby nimbo the cry on ya odu kurowura oda ona ebise omanu mu nyama nyina ena dapade dia Australia osi abato enye ntokako sa wo bonkum na obi yenifa and don't say eye ntopa
ɔsi ɛda no du na wokɔto waba firiwufie bɔkɔɔ kɔ baabi a yɛtoɔ no bɔkɔɔ kyerɛ w'adwene fa wokɔ kuromoti ɛkyerɛ w'adwene wokyerɛ w'adwene wie a kɔfie na ɛkɔtena ase na afei twɛn kɔsi adwummerɛ ɛberɛ a abatofoɔ no ɛbɛbobɔ aba no ɔsɛ wode wokɔ kuromoti no si so wie a woakyerɛ w'adwene wie ɛnyɛ ntɔkwako ɔsrɛ mo mɛma obiara sɛdeɛ ɔkɔfrakyɛ ɛnkɔdo mo nsa anaasɛ politician bi ambanyɔnni bi ɛmfa sika kakra bi ɛmɛdaadaa ɛna ɛkɔtam ballot box ɛna monkɔkɔ bɔ asomasi ɛna monkɔkɔ yɛ weisei ɛkɔba no saa a ɔmmɔwerɛ kuro abu a ɛyɛ akyea meya yɛn na ɛka yɛn ɛtu ɔsrɛ mo deɛ wɔsrɛ mo ara sɛ wokɔ kuromoti no bɔ ho ban mmerɛ dodo a kɔto aba na ɛfa asomdue ɛkɔ fie na ne mpaebɔ de nade srɛde sɛ ɛyɛ amanyɔfoɔ no ɔsɛ monka mo ho wom mowɔ soro hɔ no modɔ mo ho ɛnso moba se ha a na moayɛ sɛ deɛ monni mo ho no na mmabunu no ɛne mmeranteɛ no na mokeka wɔ mo tiri bom basabasayɛ ba a ɛmmaa abaatan ɛne mmerewa ne nkɔkora ɛne ehunu mu amanneɛ ɔdwem sɛ nyame ada roma ɛne nananom nsamanfoɔ ada roma ɛne abosom hodoɔ ada roma biribiara bɛyɛ kɔbɔkɔɔ nanso abaseba ɛnama egya ɛpayɛ ɔsrɛ ma nyamfoɔ no sɛ obiara nka nkuransɛ nsɛm ɛne deɛ ɔbɛtumi ayɛ ɛnkyerɛ ɔman no na saafo obiara nso mfa mu aba na ɔnkɔto no ba na ɛnyɛ ntɔkɔkɔ brase ɔda mo ase de me ka twetwe nse Eziem abra Kyeiwaa Eziem edinase Eziem so wanwumi anka Eziem mi papa sante ne kan se wo hima ngwa no wa mo Eziem senya kupon se Eziem fi odie no Eziem kupon fa bi nka no ho Eziem hu se amme Eziem. Timida posuma nyina se. Eziem. So bia ba bia do bia se. Eziem. Ko ho bia so. Eziem. Bia nye ye. Eziem. Kasem ko poso. Eziem. Bia me se ye. Eziem. Ko ni asan so ma fo. Eziem. So fe acheku. Eziem. Se do bia se. Eziem. Ko mu nyina ho. Eziem. Dasia nana. Yo Krora ose me on kasa na onipa ya dia osai. Ohima afefe obaso dawase nyame nsiraw na hoho ne fe na nije se wo yafuru mu no ofiri baaye ode ho wa no o se nyame ma nkwa ne ahoden na emfi a wadie onfa mfi aduenum enka ho na ewiase nyina so no yensan be se wanimonyam se woni obi a wanyini owiase nyina na ahoden sa wo mu Krora se Beposo man Oda mo ase nyame nsramo ebra ni brebia o manate ami bocho boy na ahirima na no ehuri dina no omonje so a o ma no so som amba choboy no aya kase bia obi bia free by bia emra no so no okwa onyame ba no kodu aso oda obi bia ase nyame nsra obi bia dasia yo Ema bawa Eziem Ema antie Eziem nanan ma mo ba ya mo ba bua me Eziem ahima fu a mo te me nchen Eziem madam fu a ye ufra sokode Eziem won so aba wo te me nchen Eziem na kakra makan se Eziem media ko nwa yi a hye Eziem ahanyina na yesre Eziem edi se ye bogwa Eziem aye bi Eziem nani mu ni bogwa Eziem ko da mo ni mo gwa wo Eziem enti tamu a Eziem ye ahase gwa no Eziem na konti Eziem nani mu ni kudi ade Eziem ansa na ne yesi ye poto Eziem ye bedi mu asem nana hyame amanfo e baaye Eziem meda ya ase Eziem meda Beposo ban ya ase Eziem edura ye domi Eziem na ya babua me Eziem ama ade ya fefe Eziem
Me de asipi. Ti ade akia. Na ko obone na me na me da yasi. Yo, said ya nana Abena Kyeiwaa eseni. Osi asida enkoma twedi ambokwa me basa yadom. Asida to so bienu nkoma Beposo man. Na tra nkonwa ahemafo nyina ne na dikrofo. Oda no ane yafurumba na bo makwabi okutwa so otoso nan. Ani ni nuanum nyina ase. Beposo man, Asante man, Ghana man oda obi bi ase. Baby ofi bi firi ba e bia no. Nyame nsira obi akwa Nyankopɔn emfa no koduru asumdiem.
abusua na search Beposo aha blaster striker no wono na kokofu se wa enyom kro ne adoa na eka burumu ewo ho no wono nso ba heavy memo samba kakra striker ankasa ene mo hu se wo tempini no egum ho no mo na aha yewura nso edi asa ewo eho no nya asem toto amenya ya kam the microphone to ho ekodi asa kakra nenso menya nti aha ena me di dwumadi ni nyina yedi AC aha Nyansapo kasamfoni so ma re se wo be subscribe so nya nye ya no ahye so wo nche bi da abomoden na subscribe na fo adwenche so efato ase efa emai ya ma nyina mbo ene hwa wodi ahene wa edi no eye busua pani owusu tio Bubu biesi kroni mu awase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam behin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo okra wo nye yie bi. Tontonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe. Ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. The problem ne honhon hia na America sa. Sabe ka ya twa ni mu nyame nai. Ebu afa so enye de ya twa ni mu twa